ayefo ya mama nyina akwa abade mo NYANSAPO kasamfoni so yebuso a yesan badwemba kwa so ewo Anlo State aha ene ne de yaba abepie mu a yebesane afahye fense robototoza no yesan badwemba kwa so diam sabe samohwa eye Tackie Teiko Tsuru a wotoso mienu gamanche wono ena wo ba ne dom ensu edi animu a ene gamanchefo anase ganfo nso se wono so wo amamere ene amane a wono so eba no mabeda na di ekwanso nkoso kra ede ache na monhwe santena ato fita a chehye wo mo no mo so adoma no o mehwe kakra na ye nto aso Gafonso amamre no efe akono sori atiame poma ekurukura womo edoma tu santi di animu ansakra na Kentucky Teiko Tsuru a wotoso nyino ye gamanche no wono api na wotimi se Ghana ye wo adze oye eba amamre dia obia e wono so ne dia akono yi pa Kentucky Teiko Tsuru a wotoso nyino wono ena wapia wo ba ne ntoma efra no eye fufuo eni tuntum nyenya haban ena egunu komu ena yede aboa nwoma ede aye cha ehye ohene yi wohwa na ne nyenyi mu a onhye danye obi a wanyini pii ewo hono a ababunu su kakra ewu no mu a enye asempoto ye wo se obi nso hye akode a ese akotade a odi edi nanima ne nyina amamre ene amane a ye nuanom gafo yi ombeda na dia ene wonom so de no edem sonko ewo ehonom We now welcome the Gamanche to the sisters
Festival. Yes, sir. You are just in that arena. We now call on the Christian priest to offer the Christian prayer. The Flatimia Adobada. Nema prayer. For Afena Kentucky Teiko Tsuru Tosu Minu Gamanche Wadruj Medina Sia Uguswa na anything you do one modika ban Odenchia Ede Emma Womwana Wako Akotna Asewo Tobesre out Tosumiansa and the one wouldn't Medina in Champe and Ausha Kentucky Teiko Tsuru Tosu Minu Waba Aba Betna Ewon Adia dance one can I him for no Ninya Habai the Biabun Sena Ebida Womuku. For another amamrani amani de abehu bi pa kuku ene bia yesen kenten ebinum ayese nnua a chese ntutuo ni wisie efirimu eba we ye gafo wonom so de ombeda na di e wono mabusia ene na moma yemfiri ha na yemfa ensini enye ne kejebi dachi bia no yebesa atwaso ma munyina mo ene hwa awode ahene wa meden ene abusia pani owusu aduome subscribe na share na like. Denti ebube ne brebe nse ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresa tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi Tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the first ne honhon hia na America sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya